This year, Wamo at Twifo Hemang, Twifo Hemang lower denture, Mensinimo, one Finfinimantemu says, say, the home Babisha Womo Pafi said, Wamo Ehunu say in some moment, Menwasi Manimusu, a here's a bamboo muyedin ho. Adom TV Kasee, etwaso. Musa besa don shred you no 9 year post for adoso e wo mensini mu die na so manfo kyerɛ sɛ ohia bambofo bebree sebe yi a asomdwa na ehokuru no mu ebesan aba entokwa esi wo emusuam yenu ntem ema enyapade pii esese ya enipa binom so edwane firi kurom woni nyina ne sɛ wopɛ sɛ wɔbɔ wɔn kwa ho ban oni Adom Kasee twetwe nkomo no wo kyerɛ wɔ niema bi a asese Nyame be hwe efie wo se no masi abunkofo atwitwa laptop ni ene speaker ni mo makeka bobo ho twitwam nkonya wo ho nyinala o ma twitwam plastic nkonya ene tables nala efi se bibiado na afi de nra yes sa dia de we na ekọ no police for ni ntimi so ana efi se ano ye den international security for me boaye nti afi national security for be boaye kakra national security for so dane o mo ko ya o mo se ayo ene national security for abade ane ne be kunkum mo o ma kan ko fa boys o takrade ene kasoa ene ni wadubi ase asan ba be gun nti na anadwo no abusuafo ni na obi apɛ be bi kodai obi apɛ be bi fa and wachi odi adreso eto posi dom sahene George Kufu dampare enim se onfa bambofo emra Twifo Hemang ene ne mpotamu ngi sesi ade de su ayesu na ne se odi aban dampare onfa police fo ni bi nsan me kan na sesi amanfo na adwane fi ma wo me ampo ekwa me fa so me dwane fi okra mankra because information ka yenya no information bi ebenya bi aso na no kre anopai enkofo odi o ma begum abode fo odi o ma fipra adanse adubiase ene takrade aba begum no omko twitwa me ofa ne wie ne de na ya yaka no your life ne it was very risky ntina say nga ye pekwan bi hye di fikro mo nti ba bi amene nam ko de emse nyame na ne bi amene nam sa me America tai nti ehia se dampare fa police fo ne mo nko na sa soldier fo nso be ba be boaye a omo nso me boaye